Yedase Yamawaha, Premuato, Adesamamba, Yamamugina Mwaha, na Yamamuakwaba. And some of those who are any a de Bremo, or Mampeni Abadiate, Dr. Alhaj. Mamutu Baumia, when a Ghana for ni we singing a dinkomobi. Ghana Union of Traders Association, Guta, Wamudia Bassa, and Amotobia Ghana Revenue Authority, Etuno, Omobonisu. First Lady Yamame Rebecca Ekufuado, Edison Tuja. Yera kwasia mu akwanta waso for ya wo hwe akwantempo won sam so akasa elchira sam so ya no ewo bole eno sola akwantempo no so no obehwe no asisi abusua ye bekọ asitifi anafo abaton pesuan so wa hafo mantem kuro bi wo ye fro se romoso ben atane ata ewo hafo firi wana wo konkasem ni ade ye ti awiro ho sem di firi ho an kurani anose atete ya saka chirem se wasta chim akroponi mu abusua abohyen nko a wobu akonta de aba wo ha aduanan mensa ye be cross over na yakopiem ewo Sompa 90.7 ewo techiman ene ne mpotamu omde kase bi be firi ho e de abefam afoforo be kan ranum ho yesen konya de nyina da baba so moya hyen nso sanyuma ko be da ma anabusua dane de nyina tenase a ya da kase boy baba so mo na momu no kase bo no bunepa na twa no ho a sa pese na fantenta fidie no so www.sompafemonline.com Facebook no aya Sompa 93.1 and na YouTube no so aya Sompa TV ama review adwonkyera na sesosie no wadaromo ene die no obu kwa so ya fafa ma ya brepam ya bakenkan ne kama adiamon enyima ko we and won maso yasene aya cloud internet obusa question is how can the future wait? You know very well so the future can wait. Top high ya ne enuan love FM na de hwanimu tano so apatrapa new site wo honhom fa ne honam fam Dr. Abisabra na yenin komone ye hwede ha wo honhom ne honam yentu ase emfama 3A Herbal Center wade kokko aduro na nkasa abadwa so si yade no bekwa yem tim na afese kokko no ebe free ho na akọ so we seba clinic ase ne muabu ato afa ho anasa ye de yare biada wotu ase ohwim school junction afese barokese so wes e wo honom ya wo ye adwuma tabita nie nipa na wawie tabita se monfa ne bra na yenyi no emfiri wo hawo ene amane bia ya onemu 21st clinic we are the sciatica expert ya to apete branches ni nyina ba bia ba wo bia wo kwa yare no ye besa na kama de ye wo kwa AI ye be ye no wo ba bi sa pepe ne ye no ede ma wo ye be twa herbal treatment papa bi ne ma massage papa bi na wakọ wani mu abrabom 21st ni sciatica ne ye ne yaje ho abaso bode nyina Dr. Baumies e ba wakọ biti gidi ya kyerɛ sɛ enya daje kora nye nkwadasɛm ene anwume no nan ko sɛ anwume no nsia ye branches nyina no omu kurukuram ya omu soso ebe fa nsɛm a womeka na ha wiai mizone 5G asɛm no asi na nakwabena kɛse na afei akosia ejewa kwade boati ya shan sam no ase mampani abedi eche Dr. Halid Mahundu Bawumia na ekasai wone Ghana fo nyina edi enkomo na asɛm a woka nyina kyerɛ sɛ ekoba se bia kunwa to na se bia ye prayer nye se bia wo no gina simple so na wotwa nsɛm ede ama ne wo yonko no sabi ne na kyerɛ sɛ bia sabi wonim nyansa na se bia wano ate ana se bia wonim nsɛm akɛse ka debi wo se wono no nya de se wobɛgyina baabi na waka nsɛm akɛse nkuma nsɛm nankum na ede afa obi hu ne nyina no ɛyɛ sɛ nya sa akonya no ba bia wonam bia no ade a party no aye party na ni so ade hunu party ne botaye party ne hyehyeye ene ade eno na wasa woka magana fo nyina hu se kofi anasa akui anasa yaw anakwabena nyame ya adom na Ghana fo de tumi no ene ahoode no ema wo a wei na wo ba beye yese bia atanie nko a eba ne sa no a eyade se ne hadwen ebe one etu ahene ne yesi ahene fo edi nkomo man mu afa na nyina no ene wo ka se ebra so se Ghana fo wo se hwe na yeso no mu ne yepega ne si akunwa no so se ba yi ampontunyuma mapabetuma fa ne ntampa ede afira obetima ye bia pia konanim na Ghana fo yina hu sampa ono mampani abede eche Dr. Alhaj Mahundu Bawumia no ba ye no wa mediagro na otontena pai mo mempeyi mo uye MPP nia mini ubekabum na ye ejuma kokuru enti media minim se ye wie ye to abayi wie November 4 fa ye wie a gise ye nyina ye kabom biom le akopre agitumi no enti media mi ye me campaigner min didi obia tem min kasa ntia obia min didi obia tem min kasa ntia obia min bo obia dimpo mi chrema adwin keke ama delegates na delegates umwaye umwadwin udidi obia tem enea na echina okofre no se brana enkoye campaigner obeba
Omba, enti media minim say, Yewia, Yabakabum, inti makantra me spokespersons. So Omunsu Sukasa. Omun didi obiatem obi didi matempoa omunka omununtum because ye pese ye vunya nkabo e obia ho na etimi ko akopere agetu be. Anyway, nyina eyo mampani abedi eche Dr. Alhaj Mahmoud Bomia na esutifi ewo hafo mantam no mu yenua be ma na nakwa me agemo pambo ya wosia na mu hafo mantam no mu ene di na chi oboabo no a woto de ma na yen. Sompa FM. Ghana Union of Traders Association ye twenty aka se guta. Wono mo ye adwadefo nka bo mo ko ba koye wo ma Ghana mu aseto apentia. Wo mo su de frɛ wono mo mpanyimfo. Na wayan samtwofo nhia mo de won kramante mo de atodwa e kyerɛ sansam hapa. Na wono mo fa ye fidi kase yi so aka de akyerɛ ka subs division. Se wono mo ntie pa na to Ghana Revenue Authority se wo mo to wono wo mo no obi ya ni asɛm. Enje se wono afo mo afofra wo fra enye wono mo so se bi praduason. Obi ya wo no ntuma goyo na pa ento momanfo no ehia wonom ene sai wonom kyerese na sentam Ghana Revenue Authority and Customs Division as a one more to money tadi asi adwadefo so ene over higher de wongaw wo for higher de wongaw amani padodo no anwuma asase agugu o ma Ghana mu no enya senkuma ya kan so o ma Ghana na beye yi a adwadefo so ka ho bi wo mudi mu tintima pa ene o man no da so gina na naso enti one more fa fidikase yi so na one more tadi akira customs for say efiri na de kro wo mpane to tompane no a say ni tanu one more tudi asi adwadefo so no one man hwe yi a wo so bepusu wo pa president ademakuo no ye Dr. Joseph Obeng wa bransam trofo hyemudia ne koso no yense trofo kɔ hɔ a wɔtwen bi edebresi please them to them. The GRA cannot assign any cogent reason for the harassment of the traders in the Ashanti region apart from their usual flimsy explanation that Ashanti region contributes only about 12% to the national revenue. They also claim that they do not understand why goods in Ashanti region are cheaper than those in Greater Accra region, failing to recognize the simple fact that purchasing power and demand for goods and services in Accra are higher than any part of the country. Furthermore, the 12% tax contribution from Ashanti commensurate with the business activities in that region, as most of the corporate entities with branches in Ashanti and other regions pay their taxes in the national capital, Accra, as well as payment of duties. Furthermore, I repeat, the 12% tax contribution from Ashanti commensurate with the business activities in that region, as most of the corporate entities with branches in Ashanti and other regions pay their taxes in the national capital, Accra, as well as payment of import duty. What we want the GRA to know is that Guta has no problem at all if GRA does its due diligences at the port and collect the legitimate tax due it before the cargoes are released. I want to repeat here that what we want the GRA to know is that Guta has no problem at all if GRA does its due diligences at the port and collect the legitimate tax due it before the cargoes are released. However, we will no longer tolerate any such act of intercepting our cargoes after leaving the port. If anything at all, the externalities of COVID-19 pandemic and geopolitics have affected the business community more, and we can no longer entertain any abuse of authority from any quarter in carrying out our legitimate businesses. As if that is not enough, GRA also goes further to frustrate members of the business community, especially traders, by sending what they call invigilators to sit in our shops and monitor our sales as if we are in a police state.
President Adema Ghana Union of Traders Association Guta Dr. Joseph Obin. We no eyensiamudia bi na ekoso ewo America memu na 78 United Nations General Assembly na ekoso. Ne nyina no na woto nsa frɛ ye maame Rebecca Akufo-Addo se onfre ni monyam emeta dwumadie no achi. Dwumadie na senye wono nko a na ekoye. Wore yankasa ye nuabe ma George Oponwa Liberia mampani ne hokani wono so kopie mu ewa ase. Ensem pi na etodwa ne nyina no eyese ekwampa ye betumi afa so se nyame ya adom na be ma wo ye brebre na wonye mo yire a se be ya oba na fa afuro no malaria bia ntwintwa oba na kwam na akoda no betumi anya hoden ewo ne na yemu na maame no nso anya hoden se be ya nkoda no be ba bonten so no na kyerese nkoda no wa hoden na ennan so ewo hoden ye maame ade atodwa ekyerese se de dwumadie no esitie no empampi no eya na ye nua ma no bi ho no mu a so fa afuro a enam se bia ba bia wo no wo su sikasam ane ade nti obekwa yeresabia no na akoye bibi tenten ade ma no wo fasa akonya we so no de atoma nyina nim se ema sombo e wo wiase nyina ema wo mu a eye ema ani du akire ema etiemu a amanfo tumirika kohwede nti a wo ba no etiemu nti nyina ye nka wo ne hwe kwampa ebetumi afa so a sabaye malaria bia no ntimi twintwa oba pemfo bia akwam. My association with malaria prevention in women and children started long before I became First Lady, when I co-founded the Infanta Malaria Prevention Foundation to support Ghana's malaria program. And it gives me great pleasure to say that the Infanta Malaria Prevention Foundation has for almost 20 years contributed in many ways to the fight against malaria, especially in pregnant women and children. I acknowledge that over the years, a lot of work has been done to eliminate malaria. Deaths due to malaria have reduced significantly. However, the disease continues to be of major concern for families, especially pregnant women and young children, who are most at risk of being ill or losing their lives through malaria. The fact that malaria in pregnancy is responsible for 10,000 maternal deaths and 100,000 newborn deaths annually is tragic. This is unacceptable and requires urgent attention. In 2008, Ghana implemented a free maternal health policy to improve access to adequate care and the use of intermittent preventive treatment. The National Malaria Control Program works closely with stakeholders to link pregnant women to health facilities for the uptake of SP. These efforts have helped increase the uptake of intermittent preventive treatment in Ghana. I am told that currently Ghana has one of the highest intermittent preventive treatment coverage in West Africa, with 2 in 3 women receiving the recommended dosage during pregnancy. Niya etwaguye First Lady Maame Rebecca Akufo-Addo. Na was so for ya no ehwe ya kwante pon sam so ye on monyafo kwasi amoakwata eno da wakwa nan ebo apro ahodo a ewo bolide ba sola kwante pon so sam so ahodo bia na sentem ejirigu mu nyi anyame nko a ka kwakofo ye ne kase ede abra wo manfo nom enam so amochira se we se bi produce onye se bi oba be hye bohunu bi na wo kira nko manfo no ba betu wo ma no ede asi ne so na emomu no wo kan wo san so kan biem se Ghana ban na ni abre enti sansam so no wo ba behwe na ayere so anyame yadoma na wotwe besimu no won matumi akeka ne o ma sisi ani contractors abegina so na won ma ye bibi kuma bi dia ma won mu a ade che betumi afafa so na wahase ye wotete se free dance am so ne buye no ashankafo bi no mahase a wo mtoto ahyentuadem eno so won mu ntwa so wacho se wiase wo yokoda no woda se akoba sansam so no wabu no nkyere se wo se case kai ye tutu ma no ko soro sa enti we de wo srada nyame yadom a na wotwe baba sim won ba be di hu dwuma ti ahyenka fonso hwe na won munyanto boase ma no
operator of canoe abandon will become papa because I hear say enura munya sa bi wa canoe ba ko capsize but this an say na before edi and shepa egu wa divers me adi nyina wa ha enti quickly on to me kosebu ama asemboni bi MC if some yi koya won deliver life jackets say we for samba but bibia si wa ha obi share life jacket say bibia si ye mu say kanu operator bi amo obi atwemu a wa manance life jacket say bibia si ye kra ye be arrest no that not no kuma ha also more they will hand you over to the police will how police ni how obi a ubebu emraso no authority ha this is chief executive in Nkoko the assembly is here regional minister baha about twice a day into authority ha na ye share emra and sese police ho and sese soldier ho and sese obi ho emra should be obeyed. I was your way or so for your share your quantum bones so when you focus see a more quanta. We are to break us any go so ya dema or Sompa TV so near live or Facebook and YouTube no so a year Juma Yaduan information centers be so tired here we ya then some ma this year AD Akonia but baby obiano edawase sebia wo enkranza ne tachima ne mpotamua ha Sompa 90.7 Sompa 90.7 say wo ahafo na face bono ane ne mpotamua ha Sompa 98.9 Sompa 98.9 so wa santimantam ne mpotamua wotie Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM ye kwa nim na yakọ ahafo mantam no mu Wanabo NS Karim ene ye assembly member de ma this year ya ewo romso ewo sitifia na afọ baton pesu ano so ewo ahafo mantam no mu ekura ye ka ho asem no se bia wote se obi ebubo nkro no bi din a ya wote se romso amanfrom atane ata na watwamu akọ onipa de saa na afi o konkasem ni nyina no eyekura ewo esitifia na afọ baton pesu ano so wo ahafo mantam no mu abusua ye ti asem bi a eya awiro hosem pa edi efiri honum na yempese yebekirikire mu bebrenti yepese yekwa ahoma no so na ye ne Honorable Karim NS edi enkomo Honorable Mahan na pom te sen nyame na adumo Honorable say nti wo mfrɛ me kura kakra ska ma minti mete won ka che ache mi onia na wi yaboko de ate mi yaboko ye tete assembly edi free wabaton pasua no so se abrante bi wonya mfinhia aduonu enson ya ye fɛ no Kwame boat watwese kan ma bibia si ekuro no wada roma ede na asi kuro no ukuro no mo oni amidasi na fofa bo kanendra anapa eko no so kopim na wote vipi wono na Kwame boat kese kan kicha na ma me awatimo no awo no watcha ne pasa ekuno Honorable wada ma ya jira ye kakra ma ya wa Honorable wada mama mo yenko ya chucha mama no pese wa chucha ni tri chucha nensa chucha ne name pese te kan ne uba pia o chai mama me ahwe ne nkwa na pese mama so wana ye otu na mama ne kan oni mama ni problem bia so dia o temu te tawanto do ko te mama na kaka so na so because the fact you know open up we be sure me on here Honorable way wada roma abrante no adan adwene mu how bi won so ana oni ame de beginning na me nim se bibi sha ho but abusiafo ne kire se omore na hospital don't pass the dia kai na woni mi wi enen tan mo ne en dura mo mo wa gai le ba tawane wa ya galam se ni bi won ai enti sesi awowoi sesi awono wo boss hospital Meka boy no Kwame boat no wada roma sesi awowoi ai Kwame boat no e ba ta no
na obi wa ga je ko ni bi ro na je je ko anti eto kasa na ansana yiti apincher ama obude pincher no ara ho ko dogu Honorable Wararoma eba asa na odwane ntituo kasa na ansana motimi anya no nyesa e ba kasa ya ise wono so nka ati asefo hu bi mu ana o but hospital na obi bu sase de kire ya adwen kakra ne se esi dan na otimi nya kukuduro twitwa maame ne sa na obi ani ho efi se udu rom so kro no a adan no bemben ho ya bi wa wo fa ntam kura wo bre adan na bibia ani ho sa na I would say a high for Ubia, sorry, and Ubia, not so good. And he come and see now here and bank one no. The married to more, man or more. I want to catch the more Jim Cavalry and let us say, well, couldn't you? A fine potty na room sukro no see a fine potty. So Udu Krum so much market view. Aye. Market in actually one more. Market na wakwan ho na no. Why actually wa. Oh. But do na man no tonton board ani ade wakwan ho ho no. Me pacho sa Oh. Na sa ho kra de car timi fa o park keto bi kura se ho eta bobo ho. Nti ho de enya ba bia ka se amanfo a chance na nipa atwamu ho ana meboa. Say na baby you got get here obi na do ko say and them man woman to go ya people no adan watimi aka se wo se maame na ye ne den adan na wo se sen me bisa no o ka jam so wan yes mo che no ne tuo no kan no no a mo ben no no na o kasa tum say awia no wa miamia bia na o anu dia ma tin ten because na about na boy na the so good so the police follow kwa the pie one jama kwa no kwa mo je den contribution galam say for boys enko Honorable wo de wo ye obi a metani wudi nkomo wo ye obi a wo ka no kre pa Honorable yen kanya me so no kre abrante no wabodam ana wo modam o ya na me na me kan to me de na minim se di sa ha no but abusia for me bi se for ya fa che ko mo the hospital doctor ya say ni go wo ni ri ene klamo ene nkan no ma wonjai o yire ana kwa mi boat o yire Honorable o ni yire ba o ge oh what is saying kwa mi boat no what is saying oh wo ya branch ya kokko so kama o wa na wo wa abon pese wani o mbon pese asano de e kire wo bi adwene pa na watimi abie ma me ni tirimu ne ko ho chese ne ba bia watwitwa ni ba bia chese you bia ngoma awo awurade enti abrante no so na etu akasa na woda ma me ne nchen ho no mo saa no ono a enti e ba se na ni aba ne ho so de se no ko hospital wa no ko ye no na me ni jim ko na me diga so wa se ne ma ni no se an wa se ma me ni na me to ti de ye no no he me ni di ni no bi mo na ku ma o ku ti kana no sa obi di ti kana na ati ya na mo na ku ma ne ta Sompa me ka sa no re ni ka fa di ni ti ana wa sa de dai kasa ne siso saa so obi a na adwene mu da ha obi a eja obi a mpesa bi akoda ne ho obekase bi a wabodam de na enso so no o se obi a ntoma ago ye na de se busuan betima akase bi a ye de hye no se bi wabodam no de ona bode wo ma se ebe ya de so bi sa ba gia tum but wo won nchen ya bi bibi sa wo ho a obetumi ehu de be ka no atema se mi so wabodam ma sa wo ke wo tini ko sai e ko down ko ye juma wono the best press up I see you on we see we to be come up for free aspect me see come amount so then I just come to me again and run abobe yesen wada roma ye ja wo kwan kwan na abobe yesen and not time see na abobe 7:45 to 8 o'clock awurade sama on sorry ya oba cha one ne senior register ba ko na de ben na me so oba ko be na me de na mi go mi se ani register na wo na se ko ko ku
sister ni mom na nko kwa koku no but oduro na ni sister ni ho ma me no okoto no sister hu na sister gani ko tete mo frɛ emlantie bia no mo tete ko frɛ ma ba so na yere ni tete kan pe ni sem kana ameri ya ji wo shia na de na atana ma wa ni tare pe ni sem ana to che na nti o shia no na o de se kan bie ni tirimu sa ta pepe ma me no jina nche o hu na sa pepe mo to shia na ma me shia na ma me ba te kan na ma wa no wa ka Mami wonya mfinsha be se de ya tie che se mfinsha be se duosia sa na tie mami no mfi 82 years sa na ma de mami 82 years tan ne one insurance awurade ne se abrewa ni nkran me fa chon ekromo de sa na obi afre no se wukuro no mutesan abrosifo aba ho a hotesan nra no police for ba ye na beti family de ni obi awa ye hunu ya abai mun se police ya kita na beti ni obi awa abo nye wukuro no ho na police checkpoint bi wo ho ya o ma botent bi wo ni fa so ho fa na wo kwa premede nye wukuro no mo no ho na ye atana nti say no dia na approach 40 minutes ka kire wa botim ne ya chebi after say o ma ba mu yi efia de ye tefie fi o ma na tara wo say wadaro ma bo mo de ne pusu ahoman na anwumre no ye beba wo nche na de akosi bia wo ne ya chebi why e ba chama ya da papa wona bo NS Karim wona ye assembly member de ma de hye ya ewo romso no ye ka ho asem no ewo esutifia na fa baton pesu no so wa hafo mantam wo firi ho a kwan no so sa wo nam ho sa na wo kwa hafo nkase mu na yate sa awira hosami ye awurade se beye nyame nenim akosia asabawie nyame de ono wan nenim wabosua na yakọ enkramantam mu Taifa Junction na won yadri na ewon so awosam asibiaya wonom eton eye timber ne yatete akira se eye moose timber market ne pabofo bi akwakoto hye adwadifo ye wonwo so ama akraboa kamienu ba akode wote nananom ewo ansiedo na nipa no mienu no ba bia wonmo dane mu akwakoyo den pa sadokotafo ema wonmo ye ha na nyankropon twitwaje wonmo so na ye vice chairman de Moose Timber Traders Union ye rata din komo bisa na sadokode be pa na siya enam somo nkabi hyemu nipa bonfo ebedi mo usi Kwazo mami no ana dia proti for aka wodo ma ba proti for no ba ye no o me be come me down so obi anya botre na o me de o me ni problem o me ni tokwako na mo mo be ba belief a o no mami na so ba so o mra sa ase so no o ba be bo no ho ban to o me se obi anya botre ampa obi azu ye din e kan ya so nyina de kire wo mo obi aye din ye hu de ya langa de for start say o mo tutu atuo o mo kumi akola ba ko ipa mi sa mi no so mo prepare e do nyina ko so eu sei muito desse cara and no my mum padi for IGP vamos nyina pam say ye ni abre ye me time so as you don't need the car be remwa man to be oji driver for 3,000 Ghana cedis 3,000 oji driver for each driver wonu obe remwa be fan outside obe fan load or go you know ne o ano obeli 3,000 a month ya unta sika hunu oji e no agede na ka sika ni tua kra ni ya dem mo do dia be ka hu se wo tua by force no dia yenye kokko aba na ja so da dia so na se wo ka wo wa pa mo bi pa no mo na be ko I was on an watch and was also chilemos assassin. One more tessuan no, woman assassin, any mansion be an oment me who the abo baba, Amasadi Winesi. Game one no issue. The only mammy in the problem. But since last year, December,
ana maame no frɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔne ahyia meeting ɔne ahyia na ɔkyerɛ sɛ rent no wɔde bɛkɔ 7,000 Ghana cedis 70 million yɛne ne pem ya for 1 year a Porsche ɔde ma yɛn no ɛyɛ 44 kɛkɛ ɔnyɛ ɔno ɔbɔhyɛ didi ma yɛn ɛyɛ 14/16 ana ɔtwa de ma yɛn wɔgye obiara 72 million a year yɛne ne pem ya still ɔse ɔbɛgye afei yɛte aseɛ sɛ gyae ne baabi kɔ ɛhɔ ne sɛ ɔse yɛtena soɔ enti yɛne no totoe a gya yɛne baabi kɔ nti ɔse yɛgye tom a yɛne no ɛgu so a yɛtuatua rent ɛyi a afei ɛni na ɛnu ani nansa na wɔ America ofiri America baeɛ a wɔse afei deɛ ɔbɛgye yɛ 3 months ɛyɛ no ɔna nyi biem ɔkyɛke a 3 months na wagye obi asika yɛne ne kaeɛ a ɔse 3 months no ana ɔbɛgye 3 months no so ɛnso ɛndi 3 months mpo ana ɔsan sesa no sɛ ɔbɛgye yɛ 1 month yɛso yɛ adwuma a yɛyɛ wobɛyɛ deposit a more than 150,000 Ghana cedis 4 months ansa na wɔnya load baako ɛti saa 3 months a wɔgye na 4 months na obi nya load a ɔbɛdɛ na ɔtua rent de ama ɛti yɛne ne ka ho sɛm bebree still wɔ sɛ ɔbɛgye 1 month ɛna gye gu so a 1 month yɛtua de kakrakra ɛno adua yi ɔma ba bɛgye rent amanfo atua me a megyina ha yi vice chairman metua me deɛ nipa bebree receipt bi na wɔ ha yi bebree tua ɔmo deɛ nora adeɛ kyea no pɛ yɛ ɛhu so akɔfa landard fo aba bɛgu ha ɛsɛ asase no ɔno obiara ni asase sɛm bi abie obi adu firi n'asase so na sɛ bi o single room koraa ɔyɛ de ma wɔ han a yɛntu mbɔfiri mu saa ɛmɛkum obi wɔ mu ama landard fo na ɛbaeɛ no abɛkum yɛn nkɔla no baako nipa mmienu apirapira baako afiri mu mmienu aka so ɔma pirapira ɛsɛ yɛde ɔmo kɔ 37 ɔma bɔ mu tuo ɛno nti na me yɛ ni abere sɛ maame ne saa na ɔne yɛdi no di a ɛne yɛsɛ bɛdi no nyɔnyɔnyɔ yɛwɔ yɛ no nyɛ saa ɛhyehyɛ ɔne yɛyɛ ɛna asase no sika no a yɛtua no so no yɛnya baate bia receipt bia wɔ so da sika a yɛtua nea wo sɛ yɛtua sika no gu abanya ho mfasoɔ bia wɔ so da ɛno nti ne yɛatra sɛ ahu sɛ maame no wɔbi yɛ kwasea yɛtumi ma ne ntua pɔfiri mu a ɔnabio sikura no obi hyɛ sika wɔ hɔ nkɔfoɔ nneɛma bebree wɔ hɔ na afei wɔde langadefoɔ bɛgu yɛ so to yɛ tuo Abusiawari Vice Chairman Adema Most Traders Union. Na yɛte one month kan yɛwrata ɛne yɛte sɛ wɔkasɛ abusia yɛmɔhwi na yɛnkɔfa yɛnuanom Sompa 90.7 yɛnua ba akua boakyewa asɛmpa ɛyɛtia wɔn nkyɛn ana yɛkɔ yɛtwa ato mu sesi a na ne nyinaa no ɛyɛ sɛ ɔmo to yɛn nkra bi ɛde firi hɔnom a kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa Nkranza South New Market hɔnom na ne yɛteɛ ɛkyerɛ sɛ owura bi a wɔnya mfinhyia no aduosia adeɛ kyi anɔpa yi ade hyɛ yi a ɛwɔ Nkranza South New Market wɔ kɔ dwom hɔ no mu a na deɛ nie ade tum ade tententen adeɛ tea asɛ wɔde da bi na nka yɛhwɛ sɛ yɛbɛkorɔ so na yɛafa yɛ nua ba no na yɛnya no deɛ ne ma menkɔ benkum afa so kakra ɛwɔ Nkranza hɔ no mu a ahyɛnkafoɔ yɛ ɛwɔ Nkranza ne Droman kɛse ɛkwan no so kyerɛ sɛ wɔlai adeɛ deɛ nya a wɔse ɛnyɛ kyerɛ sɛ akwanfo paa yɛ a ɛha wɔn wɔ mpɔtam hɔnom no ama kyerɛ sɛ bibia ni hɔ a wɔn bɛtumi ayɛ agye sɛ ɔyɛ kyerɛ ɛna wɔn bɛyɛ na yɛmfa yɛnua bɛma apam dada sɛsi a na yɛnkɔ na nka yɛhwɛ sɛ nka yɛbɛnya apam dada na nka ɔno nso so ate na wodeɛ yɛnti asɛnkafoɔ no akyi na yɛni nkɔmɔ sɛsi a that's why yeah kono die os 18 mase asem we see no da bia e de kwan na contract da bia de ama contract but you contract go since am ya kra mani fie nyina do ba kwan de ye se de ama contract ye de ama contract ma up to now kwan se de tia na tie ti de ka bia be se ka bia nkoka ama no anwachi omo de yarefo efiri doma Nkranza kara be ka kwa so ba de nipa na wu ne ya ejina yo anwachi yi asem na esi adam ka se ka nkoka ama no nura yarefo omo ko pache se ka mfa no mra no kara be ka kwa so ma ese passenger no nipa na omo de ne ba no nipa na wu editi ye de demonstration de ye ginam se ya anti good results bia de a nya de se ka kodroma ne akọwọtena eti ti ba before mo te won fa to mo team se nya de so mbenya ka tu kwan da gi se ya wa no private car de na se station ya pa de ka ntu nko droma e mada eti ya ti ba before no omo fa omo we a omo de betu kwan da was ikura
Abusia wei eye ensemu a yenua bema apam dada ya owo Sompa 90.7 eboabo ano a wode ebreyen na akosia somwe. Abusia wobo kwanta bi wo West Achim Municipal Health Directorate eno wo poyemantemu amasebre de empanyefo kiremo se ayo abortion ko anyi sentoguo no afempemienu aduonu miensa free January bosome no de ba no cases nko a wan monsa kan ye wo ha aduana miensa 143 nurse anu odin pa sa wo bi anyem na wacha sanyin se ready amempa edimame nko tungu no eni nyina ya mako 143 ana wan monsa kan na wan mo kiremo se sa wo hwemo krampo no a eya ade ata akwaso papa e wo hono mu a eduruma bi a aya na eha twen na panyipa ya wono ana municipal directorate na watano Madam Elizabeth Mensa wana sompaka sie dinkomo a church makontabuo no sane esiti ankasa 143 abortion cases ye share no na spontaneous yet say wo fie na onwa eba moja A2 on your own eno ni spontaneous abortion no na elective ne ye omo a omo ba clinic ebeye no omo nso omo de na ye wo induce na ye hu say induce no wo hwe elective ne induce na nsonso ye ewo elective no ye dia omo aba beye na induce ne de nipa ne ye no ofie na moje etu na ode ba ye ti ye hwe induce na induce no outweigh elective no dia nkofo na nkasa ba ye no and it's alarming cause eba ne say omo wo fie na say omo dindro ekeka ansa omo aba we have a lot of complications aye omuhia nipa ne ba sese aye obi wo ward moje netu na obi na ekopie ne so obi a osua adepam moje netu na nti sese oba aye ne se esen nkofo ko hwehwe moja 4 pints edeba obi nso beba no na infection setting in ayese mboa nti ne honam ye ne ya basa no wetimi aba te yes na complications of induced abortion wa ye wo fie na wo de ba no nti no na ende ye pese ye hwe ho asem ka ye promote say ye wo dia wo betimi aba facility no aba beye o how bia ento nti ende ya dishia ye no it's about wo betimi aba na bibia ebekoboko ama Arosowari aya Madam Elizabeth Mensa no wano municipal directorate ewo poyemantemu wano anada wan mano abusiama yanko ya chini yanko fa yenua bema apam dada ewo Sompa 90.7 apam erade asumdwe nka wo na apam to say apam dada woteme nka erade asumdwe nka wo ye hwesa ye benya apam dada na wode asam no nkyeremu nyina edem afise adehye ya ene omwo enkranza south new market ho ehunu ade ama adehye no ho adwiri wo yie pa omo asem omo ka nyina no kyerɛ sɛ omo de ama ye nuanom Sompa 90.7 omo ne betimi akyerɛkyerɛmu yie adehye no kyerɛ sɛ ne ebere omo kɔ odwom ho no ade na omo ahunu no ade a agye omo nsɛm apam ma hai wotime na adra fo ya omo achi nkoti sɛ bia so sɛ bia production woman say woman yes ma nyina ne say woman fan ye na enteso ho nante no ye kokodo won ye hu say bi obi so wati na nanamu wantia do na woni no edi a enim no ene wagya mpante ejuma die titire pa wodi won krantama mu ne say wo so aso abo dan kakra na wadi teku ne nkafre ne sempo ade atonkanfna ene wono ankafa no ho e busia ne swedi na kama e fe na wachia ne ne na sapai e hododo no a womun tikutano ana ejano se wobefa na wobeba wono kranka na chese se bio wapafu kakra so pati na afa nenso wode enwa ne twihwiri nkakra ewie ya na ate de den no na dia wode so aso abola na se obenye bibie ene womun koda ma de entia kuma se amfanti ati e usase ezi etisen womun ko ya ye frene atimkaja ene namso ma ema wonu odwemu ko womu nyina di sujesle na womu fence control na ja yin ko na ekutwa bi we die ya ko aye ni so yenye na tiri yetirim so en nti adawoma wonu me ka bi ebomu no so
wɔn mo nso mu na ɛnɛ sɛ yɛkɔkɔduru hɔ no saa berɛ na polisi adɔm pɛɛ nyɛ nnuru hɔ nti yɛtwitwaa bi ɛho mfoni de toto yɛ a meka sɛ deɛ na mu no wɔn mo apa akɔpagya na yɛbɛkɔ so a deɛ ni nso de akyire baabi a wɔn de kɔ na so awerɛbɔsɛm no sɛ wɔgya mfante a yɛka n'asɛm yi yɛte sɛ ɔyɛ mfantini wɔka mfante kasa na mmom sɛ ɔguae ofiri fa bɛn sɛ ofiri fa bɛn deɛ bɛsi saa berɛ yi a wɔbɛtena ha bɛyɛ sɛ mfinhyia nnum ne akyire ni no obi anya nhu n'abusua nti meka sɛ baama owuo deɛ afa no de ne kɔ nanso yɛnni da kwan sɛ tankanserɛfoɔ a tekyerɛfɛ wɔ tankanserɛfoɔ ne wɔn ma ɛka bi ɛbɛ mu environmentalfoɔ wɔn bɛtumi afa hɔfra mu na meka sɛ deɛ wosi sadɔm no wɔn na ne nyinaa nsɛmfa no wɔn kɔɔ hɔ ɛkɔta se ɛmu no yɛ yɛwɔ akyire biara nso no daakye ka se ɛbɔ mu ɛbɛkɔ so a na ɛyɛ deɛ akyire na yɛade ama Sompa akyire apam wotemenka apam wotemenka deɛ timamufoɔ bi a ɛwɔ hɔ no abusua yɛntie ɛberɛ a wɔne adehyɛ wɔ hɔ ɛdi nkɔmmɔ nsɛm a wɔde maa no ntiɛ sɛ nti wɔyareɛ no roku kyini sei na ɔbɛtena ha a wɔyɛ adwuma nti wɔtwi hwibalo no saa de ne nam suroku akye no nti wɔyɛ ne nan sei wɔde tena hwibalo wɔde sɛ no ɔde waba bɛfa nti wohwɛ a ɔyareɛ no ɔbɛda ha nti papa yɛ ɔyɛ praeɛ ɔno a ne kitakita ne mu saa nti na no yadeɛ ka no to wɔ papa yi so nsɔ no mu awoma no kokora kora a ɛnkɔ nti papa yi ne bɔ net a wɔde ne to hɔ a wɔse wɔaka kyerɛ fayafoɔ ɔmo sɛ wɔnwu yɛ deɛ ɔmo ntimi mɛfa ne ɔmo gya no ato nti biaa ma mɛfa amfa no ankɔ hospital dɛ sɛ wɔba yɛ ntamu bɛsesa yɛ bɔɔla kɔto gu yɛtua ne ka nti na wɔtwe ne nnɛ na obi bɛbɔ yɛ amanneɛ sɛ wɔyare ne yɛba ha yɛbɛhwɛ ampa na ɔyare wakɔtɔ no te aseɛ ne ho nyinaa ne yɛma berɛ bi yɛserɛ berɛ bi mene me fie wura yɛserɛ berɛ bi ne wɔdware ne ha yɛma yɛkɔfa dɛ tɔ biribiaa parazo nyinaa bɛde ahohoro ne ho kama ne bɛde ne to hɔ fɔsufoɔ bi mu so yɛ adeɛ yiyi ntaale ma yɛde hyɛ no yɛwi akyirɛ ne yɛsɛ yɛ saa adeɛ a bɛsɛ yɛnkɔbɔ fire servicefoɔ amanneɛ ansa ne yɛde no akɔ hospital yɛkɔ fire servicefoɔ sɛ yɛnkɔ nsamansamma no fɔ hɔ wɔ council yɛkɔ nsamansamma no fɔ hɔ wɔ council ɔmo sɛ gye sɛ yɛkɔ police station kɔgye report ansa na yɛtumi de no akɔ hospital nti ɛbɛsa no yɛso yɛsuro sua ɛyɛ asɛm o ɛtɔ mmere bi a yɛ ana nsɛm ha yɛnua bɛrima apam dada ɛne akua boakye wɔ asɛmpa yɛtia ne ka bɔ mu a asɛm yi ɔnwene yɛ a ɔde ma yɛ yɛkɔ yɛ ne mu nsɛm foforɔ mu abusua yɛkɔ yɛ ne mu nsɛm foforɔ mu na wɔahyɛ fa bi wɔ Kumase prɛmpɛ assembly hall na anamso ama wala traditional council panyipa yɛ ɔkasa de ma wɔnom Osman Mumuni wadi atuja ɛkyerɛ sɛ wɔbɛsrada Lands Commission sɛ ɛnɛ ne kyena yɛada galamsɛ ho sɛnsɛm no wɔno mpɛsoa no so ɛkɔ so papaapa nya agorɔ ne ɔkɔ akwabrane wɔakyea ne pasa tete kameraman no ready ɛne wɔgu so a wɔtu gye sɛ wɔnte hwee sɛdeɛ mampanyini ka no kora ne wɔ sɛ wɔn mu gyae ɛnam so ntene wɔn mɔkɔto asrɛ mpanyimfoɔ sɛ mommrɛ ma anya saa deɛ a ma ɔba na wɔn nso wɔn nsuo nkɔ abrɛtuo no nyina da asɛe wɔabrɛ Osman Mumuni wɔkasa no ɛnsɛm sei ɛne wɔkae Edwene ahodi wo ebi fo munyini che pa ena yesan wo penyefo san wo tete ema mabu te na asantefo bebre e do mama e ko university e wo Upper West bebre upa asantefo na akamfo ene bonofo o majo hafa adentra o ba benye school na ko wasanya tete one sign fire there. I just say, and then program I hear the Fatim on it. I was Yadan Bafashana one more dear what Jubilee Park and no watching no Titania. Now what da program no no me church my dear no Dr. Caesar wanuna panipaya Dr. Caesar Lina energy drink he wadano Papa no so kasa e ebon panyifo abaso and na yekro me hene ne kasa e na yete no wa ha no enye babia anka obetime de akọ Accra obetime de akọ sabi other regions but your paramount chief of what decided to go about 2 for 9 at the commission every launch 2023 Tampa Festival I be see that if he said
ye ka henie ene amamre a otumfo ena neje eda soro ye krom ene se yare bebrebe no ebetima susu na susu nanom na susu na fa peles gu yam to na do gu yam tablets na do gu yam to ne be krambo ho a roba na omode ye wa we to na wie no roba no so ye sabi aboa aship aboa adwan anase na ntwie wa we roba aya na ho kire ba woni aship aboa adwan anase na ntwie wa we roba aya na ho kire ba woni nema ho we ene tete hoyi sono ye liver na ho kire ba woni nema ho we ene tete hoyi sono ye liver ya harawa ye kidneys ene mema edwuno mo abusia na chese no wei eye Dr. Caesar no ne yete ye no damba fa hye no wono mo pa hontoma ewo Kumase Jubilee Park ntinyame ya domo an kese pa no ebekoso ewo wa na panyipa yo kasade ma wono Osman mumuni wo munyina ne amane boni Kwame Redu ene disa enkomoyi ewia prem to breakfast ye nuanom wala for ensam na ye gina so mamamre na efe papa eso na ye gina na ya to nkreta woni aba ye ba ensam pia ka kira ya debe soso Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo wa ye dia wo ye bia with speed ya eye Cloud Ghana internet and phone ne baby a wo share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo any entertain ko na ne speed ne so de wo ne saso da say jumem efie ana baby a wo here internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana na Ghana ha or providing internet connectivity and twitchini muntwitwensi a dem say smooth dia wodi ebia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana endi uhamo and fa ho ne baby a wo Cloud Ghana e twa utuma say wo dem weni speed ne there esu ni seso esu bimba Ghana hada simple Unya how bia you provided 24-hour support demau ye mrantie no wo frɛ ya ne edru ho dadaada or how bia sane atie bia ya son no the amount watumi akoso the internet na digumedie bia wudi bia ope ye cha kwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan bakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. 21st Clinic yes sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene fa ne sciatica. Na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye. Na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo o magye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa. Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baby a gise 21st Clinic nkoa womu de bibiduro ene besa oyare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo 0540311311 0540311311 na 21st Clinic wo mo ye sciatica expert suma onyamija no beso o mayiri yawo edubuachi onyame akoa ya wieye bre wade tumi ahyene no afre food for thought adehye nyina ene yankwankwa bi a how done so September Liberty Conference epepaso na bebaso Maranatha Evangelistic Ministries Kumasi Harper Road asemu ayakasa ho ye free asomafo se etiedio no nwochi temumi no akopem yensa Acts chapter 28 verse 2 to 3 shaneson say we burning of errors part 2 anopano sia pepepepe kopem bra ho kunkun bejaye eye dame 30th September Kumasi Harper Road
Ajumtofo edi jumtu. Beji jumediya papa. Minister Sete Champo. Yama mi Mabel Ochre. I any resident worshipper. Minister Kwame Jedu. Wobet Sojom. Aji jumediya papa. And Trefi. So how be daus? Amani be daus. Or dan be daus. Ewele onyame di tomi. Amani boy. Omani. Yaw edu wachi. Na sada no. Samso na obenya pa esane se onyankopon wa Abraham hu na chiri not soon idi tete kwafra mo kwaduma kankane a odan sebo wo bayi adwuma nyamema e de ahofedie ebekoye fie bra Liberty Conference September edition. Oh glory hallelujah. Sompa. Busia yada wase na yama wakwa babiem ye koya nimu wo ensam fofrom. Yenua bema Ebeneza obusu ansa enene adehye bi abo empunimpu ewa amanse wesemansine mu ewa santimantemu na eye bibi. Omofra yenua bema Ebeneza obusu ansa ena omo ka che Ebeneza se Ebeneza wadawroma sompa mo meje na monka na wiase nyina enti bitre se yene a yetete kwabena nkwanta safu kurum omanadware antoa kurum manso atwere ene manso nkwanta de se yenka Ghana ho a aban no ne mpanifo no omo de omo nka nkyere yen omo nka nkyere ne se de ya bere na wo ye kyere omo de tintim so no ade se ne kyere se age wo mo nsam afa de ame yen se de yewu yenso enya bi eye yenso enya asphalt ni bi eye ene nsam bebere no omo de ma yenua bema Ebeneza owusu ansa na GPRTU chairman ewa amanse what mensene mu yewura Benjamin Yaw Frempong ne nsam a osane musa nyansaponi na de aba ye o lecture say amanse West District eba nfie mienu ni amfo atele kwan no apo atete apansam kwan na manhole potholes se ye no du kra ye dimi goduru ya kasi na se ye duma ye nyina ye maintenance sabi o amanse West drivers ya wo yere wo ma ye hwe wo mo ye no du ni dimi goduru na eduma na ye say ana mo ye kwan asenti ye say na gufu ado say o hwe na amanse West kwan no o me ye mayan because amanse West ya bre na gufu ado ba ha mbre nu ni nyina o say ye bo say o kodom musumi sia o ba be kwan na mayan ya hwe kwan na hwe bi ada obi a me kwan na mayan o say ba ha biem asa be say ye bo biem ani ni nyina ti hwe bu ada kwan na diri nyama mayan e je be say na gufu ado so be wa na kwan na mayan na ye amanse West ya bre ayale for cry for mo do for mo nkon for mo ma we eye asankafo ni bi na enu akire GPRT chama na kasa akire no na wo de yenti adehye no so a wote ntem wono nsam a wode ma Ebeneza na fi we so ma anya kwan na wode na ha mo wo ma anya kwan na yanso ye nto aba wo ma anya kwan na mamo nhwe so mbaba ye campaign mo makwa so mbaba ye campaign no mbaba ye campaign yanso ye no mbaba fe so pa pani ba na manso fo ya ye ayan kwa de ye kwada bi anye abibia nso ye fa no ha dum ba nso go de be ye tu nyina ana fi ye twatimba koko ni ade nyina utumi nya hwe ma manso fo misroka mutna pa ese mitika mu a na misu nyina bujam akwan na sai mutika mu a kai mu ahwe fam na wo tiam ebu ewurade ba di ani o enso twa yesimi ma ana tesan kana tesani atiam na kana tesani atiam ye hura ma ba ma ye kwan ma ya talent aba biam mi ma sam nyina ni sai ya kwan na nya demonstration da saka ya na otwe company for casio ahifo ni kwase mo bia kwaso kwawe esa so mo bua ma se waso kwasia urade eya asemu abusia we eya asemu a yenua be ma Ebeneza obusu ansa eboabo anu fra manse West ewa santemantemu ede brese de obia esu se ne kwan nye se akwan no de hen ena eye ye be ye ne den ye be ko ye nimu won nsam foforo mu a abusuan aseda ewo mu no ye mfa ma mizo ene 5G be ma mesrew ade ba ko ya na ete wani mpa ye se hoho aba wo nchen na waka wona ato so ewo ebia o hall no aka yen se fridge ne siwo no drinks bi e wo bia koyibi na obebie fridge no mboko na ntutuo na fa no so na mizo ne sem bla wo krum na afenso no san hu se 5G ne se wona so obedi 3 days a obedi afe because of mizo ni 5G nti eti wani papa na odi boss we no ba na anyim eye simple wa ho de metro no eye kama panti GB ba bia ton drinks na no ne bia no wo so pa mizo ni 5G eye simple emu odu egira ho che fra Dr. Silas Sesia 0246
270-221 0246-270-221 Manager Daniel Ewa 21st Clinic Ehia overseas wo Bekan Supermarket Sister Sewa Abawa Post Office Anomanye Mama Esther so Ewa Actom Royal Ventures no after Baptist University ya wabu akwanu duru ha ubenya bi PNC Ventures so ko ha ubenya bi Tabita nie nipa na wo awie Tabita asemo de mo fa mbra owu a de ntina wo wu prostate Sauso na diabetes ana infections ahodo infertility ogun so na wote ya wo mu enu ntina wo wuo no ana be ma ye mre wo mpam kwa akoma to yam Tabita nipa na wawie mo de mo mfa mra herbal treatment papa bi na ye twa massage papa bi scan papa pa sauso na laboratory service papa pa so no ye be ma obi o mpa we na abade ahim Madina Firestone footbridge no first footbridge after atomic runabout no Kumasi Sofo line alignment takwa and after takwa de ene sunyane Tabita nipa na wawie Tabita semon fanamra 0260 196219 21st clinic nie my god my goodness ye wo munie ehwia overseas Alpha Radio honum a ye wo honum ya kire se ye adwuma oboase cancel quarters wo Court Junction ye wo ho ya ye adwuma Accra anasa dome market honum ye wo ho ya ye adwuma Sunwane Nkranza ana afenso tachiman de omu ne se yare no a eda TV no so a wo hwe no ase wo abre na waso osisi no be ma ba bia bet no akire de ne fa no e fa wo to wo sere wa nantu besi wo na esi fom no emutimi twetwe na tutu na ye du yim se ya ebeku ato atwene sesi a mesere wo emfa mfikire ho obi anyi wo hu sika eye 21st clinic ye branches na be wuri nyina no kwa de be ya ma wuri nyina no ba bia wo kobia so sa na be ye de ama wo enti ye ne sciatica expert no 0540 311 311 0540 311 311 and nanwumre ya no 9 pepe ekosi anwumre no nsia 21st clinic achiri ya maka ho asema kire no eye Dr. Baumies eno na eba so mesrew Tara1 TV ebefa na afeso Sompa TV Sompa Nkranza Sompa Sunwane na afeso no Sompa 93.1 FM Dr. Baumies ne ho asem nko a ntia na woni mpanifo na hia na de ekobia na chechemu de akireo so whatever clinic akoso ase yadua yare nko na yadua no ho bra ne entu yare na se bibia ye yare bia no na efa ho ne se obi de ne nsa kan ya wantumi anye de ekọ ne ade nyina so ebetu ase de ma ohim school Johnson na afa so barakese Dr. Sowes sebra wonim form nti de ekobia no obekere ho asam de akireo 0243 282 629 0243 282 629 na wonim sa de ba ko ha ni papa ema wa wo ho nsam na afa so traka mu a na kasa no yemfa ma wo kra na waje a wo ka no eye koko ayamtim na afa so sisia de sa na ma yensa we ha dwen pa na science for a herbal center kan ho ya wode adura ba yato ndin koko master no ya de sa wunya bi no mu a obetimi atukwan ko ba bia ya wo pese wo kwabra wo hawo ne amane bia eni akire obi a wanya bia nom no odi ho adanse se ne sisi ya de no ko koko no ko ayamtim no ko wo hawo ne amane bia eni akire akoda obi atimi ye ho adwuma bi kolinak dane herbal mist ne apedank Coco Master Nankasa 3A Herbal Center and Sanu Juma 0546 107 107 0546 107 107. Of course, we are the fastest internet in the world. The question is very simple: how can the future wait? You know very well, sir. The future can wait. Top higher. Yeni yenu animo Love FM and the dish animo. Adie bi ampempra die bi efa internet ho. Baby a opesi the internet kwa. Dia opesi the internet yema obiano. We are cloud internet. 0244 601-933 0244 601-933. Dr. Abeni tano so apatrapa new site ho ehɔ na wɔwɔ ne de ne yɛkyɛ mu mienu yɛwɔ honhom fam ɛna yɛwɔ honam fam yɛde nubra hahama enua hini ɛna ɛyɛ adwuma etware bɛkɔ hernia stomach ulcer fiber bɛma wopɛ sɛ wotrɛ wasiem ne nyina wayɛ mmerɛ ɛwɔ mpam sickle cell obi agye to sampa yɛ ne bɔɔso kee na no ankasa bra ne nto asɛm fama nam yareɛ bia akoma no na tokoro bia bɛda ho nneɛma nkɔ yi a bra na yɛnyɛ ho adwuma mfama ho Dr. Abe of Abe Herbal Clinic sebra da bia abakoto Dr. Abe wɔde ne dɔm yɛ adwuma biti gidigidi adagye ne posokra 0243 345392 akosia I was here general so seven in see Coco Veronica Janto akosia somwire da munyina mo ase ya Grace enen kaye no akosia ajewa kwade boaten ne medi mene nana kwabena kese sorry so ama Sompa enkomo so for mama premier ni eye bola abeto aso eda ase am o han wiei God